Yo, abusuafo enchie mu odu na medebre obi bia enedai. Sabre wo hwe me ana wo wutie me. Wen waso na fe wani ye pa. Na mani abre enu si yenwie no na wanya mfaso ewo nkomotwetwe mu. Meni aba ma wutie me ene ewiase no aye den. Ewiase no aye hu. Eya na mpani se bibi wo fie a ene esipa bibidi ne enkodwo habayire na ebe niwa wo beye den ene wanya bi edi akọ ohia eja lumba bonwum bi wo si sikanso ne edi to mojedro mama papa wiase mu hia eja odofo ohia eya pao ene mabama ye won krofo bebre nam kwaniasa bebre so amenne nipa ediye ewa abrabomu afei eno twedi amponyankopon baseyi adomadawroma wabie nipa ni amiehu nnwoma bi a ekoso wa asase so ewiemu kwayemu eni nsuomu a enhaban kura no gidie eni magic bi o mekeka bomu a nipa timinye sika at once ede bobra ewo wiase na ye ni efira ye wonyoma bebra nyame biebie so akire yenya enei yensu ye bebiebie so akire so anam so ma obetimi enya sika no dofo ye ba no ye ma ne kekese ankrankre broni beka se individual da bi enti nyankopon enam so abie yeni a enye se ye ba ne baako ye ba ne mienu na emo ya ka ye ho abom a ye pese won so be ka ye ho na ye nyina ye faso ediye esanse baako fo waredura egu mempese mediye na fe menkoa ena metene mensa ena mempese wonkoa obediye na wonkoa watere wonsa ewiase wonkoa wo sika kra eya esanse wo haw edoso na emo ye betere ya tabamu nia ye ne se ekuo na obibia timi abeka ye ho na obibia so anya sika ni bi na wo hia buburo ye kum kotoro me koda anwa prada so a enei edokuru ewiase afa na anyina ma binum kra namu ewu no eto atwa odofo wote yanka edin a eda ye kuo yi so the black courts odofo sa black court society yenku nipa yenyusu moja yenku aboa dabi eyen haban bi ne e ka bon haban bi mo ne de pepa bi ato pepa bi so ne abom paye asa odofo ye wonyama bebredi adi bebredi ye bebra nyankopon nam so matetene nipa didi ye nanso na boni bebra eku ye ntino nyame mpese obebie su ache nanso awie ye bremu no enyama ekoso ni atete ni abobo no ohia edukru nipa no nyankopon se obiebie nyama bi eso kire nipa eti nyame bie ye niamie hu se san ye kan haban bi bomu ne ka pepes bi bomu ne ka nsem ba komienu bi a etimi dane sika ma ya ankasa ye ho odofo beka kuo ni hu bi wate edin edakoi so the black courts odofo ye de dia ne se ye mani pesika wo badwan ni kuo yi pe wo yie die mu ano no odofo me se wo badwan ni black courts wi ekuo yi a woyi edie mu ano no wohia edi ohia wohia buburo ebi nto da mama papa menua ba ma wuti obebisa se na sa black court ekuoi wo beye den ene wadwene na se ono so ebia on pese obedwene kuo no na mo pesika ni bia obeye den wonsu tie mi enye by force se obeba beka black court kuo yi ho ansa na ya mausika dabi wobetimi abaji usika na wakọ wompese obeka kuo no ho a wobi nhyew ena wonso obi so opese oba na obeka kuo no ho at the same time osanya sika o seye wo banchi abonwum odofo black court kuoi senyankopon ya adom na oka wakoma na obie wani na hu se de wiase kono se wo hia timi kum nipa eye se nipa ti ase a wunya sika de bobra esanse na wu ni sika kura na sebi owu hu ehia nti eye se wo badwan se nyame mmie wani a wo hu se kuo no
eyeku a wodwan ne ebeboa menka nada ekuo ne dɔɔso nanso gise nyame abie wani di bibia so wani so enti enye kwase obi befrɛ black court kuoi se wo beka ho ana wo beji sika wom na kyese nyame di bibi aso wani so odofo ye ka ne nye nka no kwa o enye ize afe na nyame abrewa eyi poma wo kwan mu enti se wani gye ho so ba beka kuo no ho ana aka wakoma amwatena se hu se wiasim hia eya enti esa wode ho bo mu a wo mu di kan na wo so di ye na wonya sika wa blabo mu a beka black court ekuo no ho na se wo beka kuo no ho a tie ni ye pa se wo beka black court kuo yi ho a enyema ba ko mienu wei ene ebehia fi ho de di kan wodi sika eye 1230 cedis 1230 cedis 1230 cedis enka ni sika dada no 12 million 30 cedis 12 million na 30 cedis eka ho na obi bisa de 30 cedis no eka ehye ho saa ye de obi kan was 30 cedis na ehye ho saa ye de tie ma mense wa mesinyame ena abie ye ni black court eku enye kuo kwa nyame na de bibia so ye ni abie ye ni amahu se saa ye kan haban ene papers bi e kan sem ba ko mienu bi bomu ma etimi dane sika amafo dada ya cho amafo di abura cho amafo di sika dwananka chepa na afei ena abrewa yi poma e wo kwan mu odofo men kasa bebre de me ka kira woni se sa 1230 na wo bisa se 30 na da so no eye de no ene sebe wo furu duapa no na wo bi ani abre na wo twun akofam abusua bi wo honom aye ni yie wom adamfo bi wo ho a woni ne nam no wo se wo be yie kura na wotimi kura poison ku ai enti wo bi wo honom anyame bi wani na wo hu se eye se wo beka black court ekuo yi ho no na abusua no obi wo mo wo hu se wo kɔ no bedi yie na obe haw adamfo bi hu se ba bi a wo de wani kire no yedie na wo kɔfa aba ekina no wakun ni yete ne da bia yesi abrantie wo sika po ne nanfofo kɔnom nsa ade akyinya wawu enanfofo ne hu se tumi bi wo nipa ni mu a ema ne sika ano oden eti so ma nkuna nipa ne bekoso adiomo so saache eti ansa na wo betu na mo se wo ba black court yaso ye temple ho no wo be 4230 cedis na sa 30 cedis na da so na wo bisa me se ye no ansa na wo be pie fifie no yi sa 30 ne ma oba ana bema bia wo bedi kan ahia no ewo fie gate na no ana wo mpatemu ho fa 30 cedis ne chesa oba no ana bema no te said de muslim for eye sra ha no wo se je e kama koma se ma me papa jito nsuonom ma me papa jito aduane di sa 30 cedis na eka 1200 no mo mane ye 1230 cedis no fa sa 30 cedis ne che obi nipa bi a wo pie fifie wo hu no fa che no na o de che nipa ni wi a 1200 na aka no wo si otwedi apo bas nyankopon basayi adomwe wo twedi ampon a wosum afidie wapum na woyin wansan na wosum afidie wakwaye mu na woyin pata ototobonsu wadawroma anopei mesre wo homu o me kodwan ne black courts bie kwan mu mame bie mani framatanfo nyina ni mabusuafo nyina ni nyeme ho enafofo nyina ni nyeme ho de me kwakoye o black court temple ho enye ye kwa me koi ma me mfa nkunimdie mra sa 30 cedis ya me de che maami sa 30 cedis ya me de che papai papa ma ne nya nkunimdie akwan a me bo ato esa me bo ato ama me ame ho na me wra black court temple ho MPA no na nsusu ya me de koye adwen ya me de ko se me de ko pesika no enya moho Uwi a waka se amen
enti gidie na wanya na wode saa 30 cedis na che na wabɔ mpa ye aguso asere Nyankopɔn wobɔ ne fache se won hyiraw na beji yedie ni nkunimdie fa kofie no wawie fa saa 1200 no ebra na wo ba se wo check bag bi emu odu kakra fa wuni bi na wo normal bag bi a zip da ho ane ba bi ante ya fa sense wuni check bag bi a na wuni bag bi a wo betimi akuta ye kama wudi ejai so bedu temple ho na ye wo ma ne mema bi wo ho a sa bags no omuton bi esanse adwuma ye wo ho no ombe ma obi a eno na wo kwa wudi usika no ebegum obi se simple aya me se odofo de ye kan wunyanti ne ye me se ekuo na di eda so e the black coats eye black coats a awieye bremu Nyankopɔn ebie ye ni aso ye ni so a kire ye se de esidin haban kekan haban ho keka papers bomu kan nsem bi guso ema ne dane sika mani pedi edi yie mesi mojahwiegu obi ani ho yentwa aboa yenkum nipa yenka se kofo opemfo moja bra ana kofa kwala wanya mfie mienu sika bra moja bra da bi ya na nipa bi kasa sika duro bi ani wo moja nim wo boa wo lota moja wo muda wo rafo a moja wo muda eya na nipa bi gina no mutimi kanche no kansem ba akumienu ayi sika finanum eya moja finanum ba ansa na sika na ba ye woni nipa bi wo bo ne nsam a sika be fi ne nsam aba no moja mfi ne nsam ma ansa na sika na ba o odofo ya amfa nwowo a wo boa ye mie wani a wo beka de wo pe se Nyankopɔn so wani awie ye bremu hu se de esi yi sika a ye ka wonyi ni ena no abrantie bi ba black court ye temple na nkomodidie ni atototo na no na ye ni bibia awie ye na obetua ne 1002 na ye man ne ring share na ye man ne uniform share na ye bo na sutwire ne din wie ne yesi ko inside oko inside ne mpanifo kasa wie ye a mo ye Nyankoma de ba akumienu na ne bag aye ma wo pie ba abonten ho a wo bekọ no wo se maame eya metie wo kasa na na mani age na metie wo ba akumienu no first day a metie wo no me ho wo soe metaitie nipa bebre okotofo ni kokoi metie bebre o masika ba metie bibia nkame empusume enwosume enkekame enye mehwe nanso metie se wo kasa black hole temple memfa 1230 cedis na memfa 30 cedis ni nche obi ensi minkuguo ho kwan na memfa 1200 no mfa bag nka ho mra no ehwa na bibi tumi bi bewram muti se de akomata ade bia hyeme no ehwa pe na menya agidie enti ba me ba me de megidie ni se meba dwan ni kuo no na masaji misika na mako tembi ekuo ni be frɛ me se ye meeting bia meba enti gidie a menya wo kasa ni mu no ena medi tu anamon bae maame me pese mi chew sika na mse abrantie sika na opesa wo che me no me menya ho na mete ha ene no first time me de so obeto me wa ha ko na emodi me ka kire no so kwa ya adoye esanse twere ne kura se Nyankopɔn boa na se won saka bia tene won sa me binka wo bia wo hia moa esanse wiase ensa konansa ba ye woni pepi wa they are too stingy, they are very stingy. Nyankopɔn aboa no no wabie nani ama na dwen hu se onko black court no onko dwen ni nko gi sika ni bi no eno kra no eye 100% bonus a Nyankopɔn di ama wa ma sa nyansa no enye obi bia na be hu sa nyansa na ba black court abeji sa sika ni bi eti Nyankopɔn bie wani na bedu ha beji sika ni bi a na ese nyame wadrom wo pa nti wo kwa ya doye ena me ka sa akire no mesi wansi di kobo kra ma anye wa brantie wo eye ne nwanwa emrantie a wo beto wo ma
omo bodon omo hyehyɛ table omo tonton bag wanim ho ma obeto omo a womo ka omo kuo ho asem omo oba emei adwadifo mebi a group omo ati omo kuo emmemu ayi so omo tonton paboa phones ni ade woba anwumre bi akra bi betena ha bedi nkomo na omo dwendwendwendwon woba chese nipa gu ha da bia te se asori fie enso ha nya asori fie chesa brantie na ka na koma se sika na wanya no obeyi bia che obia na enso obi o ma ni bibi ose ha de enye by force so be che sika fa kwa bonten na emo okodu na ka wakoma ya adoye na emo enye ma ne mmoro so esan say too much of everything is bad. Order for black court ekoya meka ho asem yi eyam say wunyante afe no wate problem ni wo French ni bese se ne pa problem tu anamon esan sem panisi ewia so te fa ko a wote wade so order for na manu sisi America se wunye 1230 cedis na for 30 cedis ne ya adoye na for 1200 ne bra wo ba pe bag ana check bag bi ni tu ni bag ye jai wo ba ye ton bi o temple ho be tobi na wo be du temple ho ade ye nso ye be ya ma wunie ye be twire wudin ankasa wo maame wo de to ye wonne mafo bebre enne omokoye bibia enye yie esanse odidin bi ato ne ho so anya sa din no na wosuo mu ne ye de ma no enti wo frɛ ne kra ne de ya ade ama na enye yie esanse edin a wode ba ye ne nya sa din ne ye de to no make us ye wo ye de Bismarck odoi na ama wo enne wakotena nkran wakotena Kumase osi efro Ambrose Dairy entu ba esa edin na ode baaye ebi kura si efro mo campaign edin campaign na ade baaye na sa campaign wo ahwese ye de ade ama campaign ya ebede na fa wo wudin bra wo ba black quarter bisayi efrefie na bisa se din be na ne de frɛ me nkwala abrem ana me birth set din be na wo so fa sa din ni bra na so tu na mo na de 1002 no ka wudin no ho ba black court ho a sa din ni ne ebedi ka age ya je sa din ni sa ya twere wudin na fa ya bisaw se ba wa ba hai e bi asemasi ana obenten wo ba se sika na wate se ye ma no wo ba gibi na wako ana se wo ba dwan ni kuo no wo si o me de me ba gi sika na mako instant ho na ya do be ko temple ni inside na mpanifo akeka nyama bom first day a wo ba black court sika ye betimi ayi amawo eye 2 billion sika dada no 2 billion Messi first day ya obaba black court now dia wo se wonwan ni kuo no sikanti na abaaye yenye nyankoma de ne yenyi sika maw na ko sa first day na wo ko na bag ade be ko no sika ye betimi ayegum amaw instant eye 2 billion sika dada no 2 billion at once waba black court sada na no sika ye yama at once no eye 2 billion ene dia wo se wonwan ni kuo no enti wo ji usika no akọ what your 1200 wo de 30 cedis na chawa abonten ye beyi sa 2 billion no amount wan fa baga ma na wo anim ho na wo hu omo no omo tonton bi provision store na wo anim ho no wo benya bi ato omo wo sa Versace ni Gucci bag ni bi nso ho benya bi ato na de wade abegum na ye neat na de wade ko obi nye wo kapre first day abeba black court se wo beji sika wo de wo mpesa wo bedwan ni kuo no sika ye betimi akeka nyama bom ayi ama wo no eye 2 billion sika dada no 2 billion eni ebeyi ama wo na ye sa 2 billion ne ma na wo kwa ekuo no wonka ho enti da wo besan babiem no so wo beji sika
wo be say chia sa 1200 no na de teta che wa bonten ansa na wo ba ya timie yi sika ma ya sa wo de wo ba ya wo beji usika no akwa wo nkan kuo no na mo se wo ba Black Court Temple na wo si ekuo no wani je ho wo be se wo be ka ye ho na Nyankopon bie wani na ebeto bre bia wo so wa watimie yi usika wo fie a odo 4200 krona na 30 cedis na wo so no de beche na mo bedu temple ho wi a me na metwere wudin no wo bedi kan ba office a na ya twere wudin e na me se eye bisafie edin a ye wo ye de ma wo Kofi Atopadwe Fabra Amankrabia Fabra Comfort Achire Bruwa Fasedi ni bra Make us ye fro Comfort Achire Bruwa Nanso brofu semunti ena obaye wo se ye fro Tornado Bohwi Sa Tornado Bohwi ye fra ye nya no nya ne ne de ma wo enti bisa edin a ye de to wa best set so no na Fabra ne atwire wudin ni wie na wadwen ni court na wie no na fe o kompanifo ho e wo Black Court ho na fe ya ma ring a hyetie ni ye pa wo bedwan ni kuo na ya ring ketua bi ho a ye de be ma wa hye afe ya san wo uniform a ye de be ma na wa hye ne ama ring no ne ama uniform na wie no ne ya bowasu ya di nsu apetew so wo beka Black Court Temple ekuo no ho enti wonya beka kuo no ho wie a tembia wo pese wonsa kesika ana wunye sika na ohie sika dia ya ade no enya afe na wo betia 1200 empanifo ka omutibo ma ye yi usika ama na okọ baabi na mo se wanwen ni kuo no na ba ya na wabeji usika na okọ adabia wo ba betia 1200 na nsa ne yisika no e de ama ene obia ene wunni chefe bia ana asembia ka wo ho odofo Black Court Temple ekuoi ene aboa Ghana fo ni wiase afa na nyina enipa bebre na mo kai se ansa na babadwan ni kuo no na wanya 18 years tie ni ye pa ansa na babadwan ni Black Court ekuoi na wanya 18 years wanya emfie no mako edu nwotwe ene de mra ma ho kwan se wutimisi wadwi pika se mepese medwan ni kuoi enye obi na beka cho se dwane enye obi na besi trododo di amatoa na emo wa dwen na e kire wo se menya 18 years ekuoi manije ho nyame abie mani se menkoka ho ene ntimitie se de awraba yi kasa yi a mekoka ekuo no ho a eyade se beboa me pa enei dachi eni afebo eni ntime kwa akoka Black Court ekuo no ho abra menya 18 years ya de mra na ya adwuma wunya 18 years a emaha odofo me se Black Court so bedwan ne yen a oba ye twere wudin ma ring ni ama uniform ni abowasu ene wa beka kuo no ho tambia o filisa wo hia sika de ayade wo pesika de agufie wo pesika no eno ase e kan nyema bom ni ayi usika ama na mo wo nwan ni kuo no wo ba wo pese na de mpanifo kan nya omutibom ni ayi sika ma na wo kwa wo ba betia 1200 30 cedis da so 30 cedis no ene de o de beche obi ayesra ha wa bonten na de 1200 na ba oba empanifo kan wontibom sika ye betimi ayi ama instant eye 2 billion sika dada no 2 billion ni ayi ama na okọ wonka kuo no ho next time wo ba biem a wo be sentia 1200 ne sa odofo Black Court ekuoi ye temple no wo amasaman enkran eheya ne wo amasaman na se udu amasaman bus stop a wo de frɛ number na nam screen ase no baby a wugina bia boys na omo gate won ba be faw ye wo maba wa bi nso aya no mo hye jeans any top yellow bi no o meba be faw odofo obi wo hono ma wa betena ha be ye mfie mienu mfie miensa enka na komanya memie nani se wonwen ni kuo no enye ne forta ye wo bi so enne ya wo bai wadwen ni kuo na hyase enye siko no kra na yi bi ma obibi ena meka se chese ye mfam drum wa wo boa
ekuo no black court kuo na hu ne sa gese nyame abie wani wa beka wo kra gese nyame abie wani etisi ya kasa na to wakoma so na ya wadwen se bedwane eye nyame na wa ye lucky eye nyame na abie wani eye wo bere na aso wo yie die time na aso wo nkunim die na aso wo mmere se obeye sikani e na aso black court kuo no frefro yadi enke enkasa bebre nanso enei ye woni pa bi wo wo chirichiri ne benchire ya wo mu di hia wo hia frefro makọ wuom a wo mo nte ye nka eni nti ne abetena TV so a ye kasa bebre se be ya sa nipa na wo hia nti wo kọ no maduro da wu wo hia nti wo kọ hye ne ho akomfo no wo beti ye nka na obebade ne ho abedon ekuo no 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 nso enya bi se wo mpesa wo de ho bedon kuo no kra na wodofo ye be yi usika ma instant 2 billion na call baby instant 2 billion na call baby odofo ye ka sa no ye woni pa bebre a wo madi yie ye ka se ye bie tetefon no ama nipa fra odofo nipa bebre na be frɛ aka wonsem bebre nkenne ye nsori mpo ena obi ababi na ye no ye mpan hwehwe animu ana ade ne enka wakoma nyame nyinkyerɛ o se bra wo ye dien wo nya gidie so bebada edi se ka wakoma se bedwan ne black court na ese nyame na abie wani na che se ene wo mmra so se de obubu ani na nyankopon twam a wo frɛ ne se nani na frɛ na awrade se sore bobo kete ne wo bra so se na wo tie black court asore wo hia anim na wo bra so nya se de wo tie nka na wo hwɛ no nko a kyerɛ se wo bre wo yie die wo sikasam wo bre tamason wo yie die tamason wo sikasam tamason wo nkunim die tamason abusua no fare bai ene abusua ni yie die eche no ene ye wo abusua bebre wo honom a nipa bebre di yie wom ye wo abusua bi won so nipa ba ko mienu no mo di yie ye wo abusua bi wo kura nipa ba ko kura ni yie wom nyame nya mie sa nipa no ani na se ne nyame abie woni no abie waso no wate black court a odofo ma me papa menua ba ma wanya 18 years wote ho ye den ka ho na bedwan ne black court ana wo de bra betu asika ne anyi sika ma na kọ ebiri bia ofili se opese onya sika de ya de no utu anama wa wa betu asika ya ye nyankoma de ya sika ma na kọ na emo so opese odo ho boyen we say if you can't beat them join them if you can't beat the winning team join them ekua awieye brem aba emani pesika na emani pediye wa asasi so no se wontimi mmere embringi omodan wontimi emmo omo ntofem a kodwane omo edin no e the black court temple no e won kran ha ya amasaman so odu amasaman afre number na e wo screen ase no ba bia wo bia e abefa wo odofo mpanifo kan asem bi da bia se bibi wo fie a ene esipa bibi di ne yenkodwo ahabayire ene bibia ni fie ho wodo yefu pan na ekwadwo ahabayire na ana odofo ene wodi hia wo hu hia sabi eye kura ba fie ne atwere din a yese fade wo Italy ni shem fade wo nkran ni shem na de oboje sango no de obi anhye da nim nti enyi nim film odofo hia eya na wiase bibia ye wo wiase bia na de sika na eye empansa na obenya mojeduro agu widie mu na wanya nkwa no lumba se eye sika enti entena se ma obi fa sokwa na ne wa chenchena entena se na enya honhon no ohia mfa wo nko owuom mesrew dwane black court na wonsu diye na wiase mu ehia eya menkasa bebre manu atotu anamo frɛ number na nam screen ase no na black court ya so ye a ewo enkran amasama udu ho no ma de also call black court temple ana frɛ number no e abefaw na wonso wadi yie yeda masinyame ya adom na se adom papa bi edom ye na ebre pemu no ye besan enemo ahia yakra obibia esi